106.9. And 73 ebedi kasidoma akwetene bi ane say yebegyina mu ewo finfin mante o mekire central gina kopie mu ewa wutu senya east mensen ni mu am enkra betodwa ekire mu a owura bi ensu ato ye agese ndada ene nachi adwadan eje nkran boss we enya nkran ko a chese owura bi de ensu de ne yire ne ma ekwa kwatwa dwom no wieye no okwa akoyi ade ne wadrop mende me ka se ensu ne de ne kɔ waya twede yamponko pon de mu nkire mu ebesum awie nsu kase eto adwada etwa mu ansu yiri ende for man Ghana baabia no ya de akɔvota mantema nipa bɛyɛ 500 de omoniama nina etimi ase mashiba dwane etema de hia wonom ewotome kwabenya abato mpeso ase oniminyamfo Faustina Electrum akrugu akase ekirem sei ensu eto a eyiri fa de hia wonkran ene oman Ghana mantema hodo mu no toto na eya sode nipa bi eye ena mensu efayen enkane omampani dada be de eche professor Dr. Mahmoud Bawumia akasa eche mu se eya ade a eya omampani John Dramani Mahama enko state of emergency ewon kran hanom na meka say Ga Central Assembly no omani abrepa omo kire mu say de wa hunu be pen no ehunu ne mpre no so ensu atoya ya yira fa de hye won kran omo so ya hye pa ne senti wa wode dan anasa store esi ekam ana babie nsuo etwa etenefa no ombebu ni nyina eto agu Otitinani edema MPP amanyoko no ewo New Dwabe South abato mpesiane so akasa echemu se NDC for year 24 hour economy ni se de adani Adjoa amusi ensamo no pina na kan ya se onkonwa be se mo se awia pam to be ka se wo diere ha ne nsia ekiripo enkron kasa fidie so na yeka mo say Fair Group Band asu yasene na yeka say Fair Group Band na yedwumade a yedie no live band na didi dwuma ye wanyomtofo ma no wate enwum bia so ye ne moto entemesrew dwumade bia wudi a wobehia live band wase no fa besom yen bomode ato nsafa ne besom wate ebia wo ya wedding awade chenchenche na awade anam anaye na ba fie medafo yi to nsafra yen eno wachi wawoda bi na wudi birthday party anasa ne graduation bi na wo ya na ensare hyamudi ahodo nyina badintu ase dwumadie bia wobehia nwom wase na medafo yi ya sade say Fair Group Band ibabeso wontemesrawo enya ho abro ye pe na betuma somso kwampaso na de ntia ye se wo se befra ye na yabesomso mpa ni nyina ne say se ka se Fair Group Band nam ye wa quality sound sanse na professional instrumentalist ye ba ne ye bobi bia we do yes we de papa ni biam enwum bia etumitubi enu wa chinso yesanso wo quality instrument ne yeba na yeso papa bi mfide ne bomu pam temesrawo be fra ye ne meso wate ope ya chi akwanya ya watema committee 22 ye shop no ewo ba roso inside hodom ya homa ni 0242 965 391 0242 965 391 ana 0541 149 741 0541 149 741 Menkanfu su papa enfema onhia dia fa fidie masane sokroje ye de mani pejana FDN so ajato mu se eye Lumba supeno anache so kom ayamanone eni o man Ghana mu krampo na obi ajato mu se eye nsupa enu nti no pe eye nsuo ni bi ato afrem 240549 889 and 0549 436 akankanfo benu a yese nkonwa besom awie no edi ameje so ya wofa ose ade ya ode wanf at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma utedin ane bantwere bona na atafirija mene Adjoa Agyei Sikapa ye dan ya ho ye ba ya de kasebo no enchire mankasa ebesammom DL News. Yamamo akwapa afitumrika ne hia yen ewo Facebook ana afinse YouTube na me wafase champion teladament ne yemfa kasebo no echire mankasa ensamom ye hia kasebo na se e de afiri oman Ghana ye finfin mantemu mechire Central Region na Ghana fo nyina ye nimusam ana ne kwasi ade etwamu ene ne dwada so no na nya semkuma wankabopre mantemu ene oman Ghana mantema hudoma chesensuo toye mani yiri fade hye wo manyi ma na no ayeden ye pam na nam sa nsuo etoye no
enipa pii na mo ho aka adwam ebinom awu a dodo anso agya pade pii na meka sɛ ensuo no asesade krom na okopie mu awa wutu senya east mensene mo finfin mentam am kro ba kwempotem honom edi adaso eye Freetown na betodwa sɛ owura bi ono wankase na busua ema na nsuo na eto ano ayɛ no na nsuo na agye ne fie nyina abɔso ɔwayere mu baanum wabade tu emafa no so dɔso kama enti ontumi ntenase enye ehwahan saa mensuo emafa na yerenom mienu a waye wo mu nyina wedding emfa nkɔ saada twitwaje wonom kama owie yenso na mofra wonom eka ne ho no twitwaje wo mu nyina papa wie ye penaja oba omodin aso wawie dia enye ne nko aka na japade na assembly member a ono no wopote woni din de Mustafa Muhammad eka se kirem sei me na owura yi eba omodi twitwaje ne yere ene ne mawie ye no ana wakai sei ɔwɔntade bi efe pa ɔtɔ ye kronhya danhye papa bi asa ewa na wardrobe mti no ɛso okoyi efiri nsuo num ɛna krachi san nachi na mena wɔkɔɔ ya okoyi niama no pɛ ɛna wardrobe no ɛba ɔmɔden mu no tɔ no so ɛna ɔdaka no tu nsuo num ɛna ɛkyerɛ din opani bɛsɔde ya olwe na ekure ɛna yɛme ka sɛ de nsuo no de ne sene kra ɛma ne kra firi ne nsam na nam sɛ yɛne anom kramufuo ɔmogyehyɛ mu no sɛ obi wu ade anche so ntem amɔden atam na mu no ɛkwakosie na me ka sɛ awra hosɛm na emro asema madema ade shom kompotem of Freetown de den ade Mustafa Muhammad echeche nsem sei ade to die kase bofo ani people who even lost their life in this situation. So yes, one at Freetown, and I haven't been able to tour all the electoral area. I don't know what has happened in other areas within my electoral area, but the one that I can confidently confirm is one, and it happens at Freetown, just within my electoral. He was buried yesterday. Yeah, I learned he was able to safeguard all his family to move out from, they were trapped by this flood, so he was able to safeguard the wife and the children. I learned he has 2 wives. He was able to do so. But I don't know whether he went back, according to what someone told me, he went back to take something from the wardrobe, and unfortunately the wardrobe fell on him, and that was it. So he wasn't able to help himself, and that was it. Na any a wuti ye ne de Mustafa Muhammad I don't know ya remember the madeshia one ewo Freetown ewo ewutu senya east eye mensen no emum na no achi na de hia one potem ho no mu kirem sei inso na to ye no ewudi ade ba nipa ba akopɔ mu kirem sei anya hwekura nipa ba buru be ye nsia 6 ana mu yira nsuo no agye omokra de afro mu nsem ebi mu kura kirem sei omu mfidi omu de ye adwuma na gye pade api ne nsuo yi agye aboso enanum senti omu makura ntumi nko school visa no omaja pade nyina senti de do omu hia aban mo afisa aban amma ahokyere pa ana abai ekoni si no sede nsu na ye nti bia ntimi ampia mfro mu dem nti ma sede nsu no doso no ma edan kasi ani preko sede be o ntimi pushin ye de mp nti andra si de ye hwiri ni pansia e wo hanom se sesi amu so omu ye muslims for nti ene de wa wo hwa anopa we de o makoye bibia ye de ama mo sabati ase Most people come for replacement because yesterday we lost a lot of TVs that the screen have been broken. They can have to repay them. They will not say that it's free. The last time some guy wanted to fight with us, the only thing we can do is have to repay, and it's a lot of money. So the country have to help us. And now we don't know because we have lost a lot of things. Because I wake up early to arrange the room. What time will I find for me to send them to school? So yesterday they couldn't go today they are in the house, and they are almost come to write exams, and this time to third term. So to prevent my children too. So they have to help us. Yanyama suna gude mo bebre asa nyama na abine esina egususu yenwie ye so how dia ma bebre ne retwa machine pure water machine enom na say na bebre na bebre because pragia no kwa fa pure water no ko supply nyina nsu akọ machines ni nyina mu ye ka ba ko esi nyina nsu akọ ni nyina 6 tam de 5 ne ko workshop nti ba ko ne si ya entina asawo no ano ayeden eni ya wuti o magana de hia wonom wo awutu senya is mensenem ewo finfin mantenem wonom akwasem ene de asumui Yentoa kasia boni so ne dasoa egiransu yire ho ensensema na ukọ eye voter mantem hono mu dia eye nsu kase a eto adua da etwa mu no na chese enya asam keto akra ewo my Ghana mu na nipa be 500 die eye ade ansuo no ase wo mfie ewo abra
ɛyɛ nsuo no ɛyiri fa yɛgbɛtɔ bridge no ɛwɔ ho danu highway ni so na ɛnkɔtɔ akɔsi ɛndra abinada ɛyɛ ayɛ ɔmo abɔbɔsom ne de ɛtɔ so aduasa ɛwɔ mfimfim mienu ne aduonu nsia yi mu na kyɛsɛ de ɛyɛ doza ɛyɛ river no ohwɛ sɛnea bridge no ayɛ paa na kyɛsɛ sɛ wani ɛnsɛsɛ meka kyɛw nsuo no ayira fa so a nipa nneɛma asɛe ɛne nneɛma ahodoɔ ɛfa ɛyɛ bridge no so no ɛnyɛ asɛm ketewa ɛwɔ hɔnom ɛyɛ mfie bebree na ɛtimi ɛsɛ yɛn nkurɔfoɔ afuom ɛyɛ mmoa ahodoɔ a moyɛ wɔ mu nyinaa ɛtimi ɛsɛeɛ na ɛyɛ assembly member ɛde ma ɛyɛ kpɛtɔe electoral area ɛyɛ Gideon asɛm ɛkasae ɛkyerɛ mu sɛ ɔmo de nneɛma ahodoɔ nso ɛkɔmɔ ɔmo a nsuo no eyiri form fie ɛne ɔmo nneɛma sɛdeɛ ɛbɛyɛ betimi abo ɔmo kakra kɔpem sɛ ɔmo betimi asɔ ano kora na ɛyɛ accommodation ahodoɔ nso so a ɛwɔ sɛ ɔmo timi ɛpɛm ɔmo no nso na ɔmo betimi apam ɔno ɔmo apɛ baabi ɛde ɔmo ti ɛtimi ato na ɔmo ahwɛ sɛ nsiesie ebetimi akɔ so ɛwɔ hɔnom. Yeye Mr. Sam esan so ekasa ye echemu se enya mpɔtem ba akokra mpo no ana nsuo ne se na emu mpɔtem be ye num no ewo voter mantem hon na chese nsuo no etimi eyiri fa nipa be 500 omufia omuniama nyina etimi ese ye na ye rescue team omufri Ghana National Fire Service etimi ba ye ebe hwe so omuso betimi aboa victims no mayiyi omo afri nsuo nim. Houses and we got them some necessary items that they use, and we've allocated a place for them to sleep this evening. We got them some necessary items that they use so that they will not find wanting. So MP promised to give them some kind of food so that they can live on, and that's why we went to survey the whole area to see where actually they will sleep. So the necessary arrangement has been made to cater for this evening's program, and I think there will not be any other problem again. We pray that it shouldn't rain again because the water has started going. About 250 people were affected, and about 30 to 40 houses were affected. Actually, we've made a provision for all of them, and some moved to their relatives in town to go and sleep there. 150 people were catered for. Eni ya uti ye Mr. Gideon asemo no ana ye assembly member at the Makpetoi electoral area. Yantoa kasebo no so na yemfiri framante mu fie ne kire o my Ghana. Ya hinkro enkrabu premante mu ne enkopie mu ewo dome kwa benya abato mpesu aso. Na wono ma bedwani eyo no nyamfo Faustina elekplim akrugu e de smart dwe kire mi se ensu a eto o my Ghana mu na dodo na ubawura mu ewo dome kwa benya abato mpesu aso a ama nipa dodo na wono menya baabi mfo mutirinto a ahokire apa no o kire mu a dodo na ya so den o enipa ni bomodin aya bola ni wi a no ma kwagina gata ho no ma hwe agum ene ensuo mfa nko akopa ne baabi akwatena kora e ma me kire mi se binim so ho no baabi a emrama ho kwan no mu si dan yasi ho no baabi ensuo tena efa na kwablane akwaje asase no wasi dan de asim na ensuo to yin baabi ntena mfa do kire ameka sei ubawdo mo waga east man sini mo akra prement ayi mu a oniminyamfo kire mi se ensuo no chese awudi adie no anya de wakra na wasi yemfa nto Ghana fo anim se sese no mensine ne ambre brutam omo ntena se hwe han sa mensuo de bia dato a enkofa to yenche mfa mreda ni senti obo no homode ne mensine mpanifo anda afi nso nadmo ene engineers aka bom preko pe ba wo mode aya dwumaden ahwe na ho aba mode a nante potemo nyina ahwe ha na aba no mo kwampa mbafa so mbetumi abo se be ya ombetika ne nyina mu atetrem ne nsuo to a enye ba bia tumi atene afa ye ma me kire mi sei ade ba ko be boa ne sei ye betumi aboye ho ban na to ye nchem emma ebe ya sene se betena se na oha wi apa na afa nipa krade akọ ansa na ya boa nipa eba ne sa bi na nyansa kra nim o kire ma sei wo hwa ha wa beto ade hye mpotem ho no ma chese ho kire no ma ye den pa chese oha no mo so ano kra emfa wo chese nipa ni bia wu ebi su apra ebi su afie nyina sei ema ne obi ono mutri beto kra no anya ro hosem ya me kire mi sei ya mfa nto Ghana fo anim ensu afiri wie mu ba no enya asem kuma yentimi nsi nsu ho kwan sema ne ntoda nanso ade betuma ya ne seba nhihye pa bebo nsu ne to a entimi nyire emfa yen ode nsem sei ato yen sentrafo anim the assessment anopa we ayetimi ehu anim sei enu ayi nyina ehu say there was a big
disaster across the country. So as an MP, and no situation, very tough. Now I couldn't come out because I've not been trained in disaster management. So I was on constant call with my NADMO coordinators who were on the ground to be able to rescue people and also to salvage some properties and all that. The assessment was very devastating. There were a lot of properties lost, and of course, there were lives also lost as well. I mean, it's not something as a woman to be able to take in a mother, one child, and all that. So, in fact, Domingo Kabenya has been declared as a disaster zone because Usha, you got a snippy bridge. There's a bridge connected a man kola a puma or mofaso, the Mia Beta, and also Iodine Ebu. So let's ask a question: say, Moframano schools or Mopua, where are they going to pass home or where are they going to pass to go to school? So the assessment is very devastating, but it's just unfortunate. Say, and I saw a publication from some media outlets purporting say there's disaster and then they can't see their MPs around. The MPs nowhere to be found. It's rather unfortunate. Say BBC when families have lost loved ones and properties, and this is the time we should sympathize or find a way to be able to, resolve this problem. Any wuti yono ne yama shibe dwani edema de hia. Wanom ewo dome kwa benya abeto MPs aso. Ne den ade oniminyamfo Faustina Eleklim akurugu ena wote ne nkan. Na mane boyi ye nsem twire ni Emmanuel Opoku active. DJ active ena de beso yen. Yentwa kasiyabone so na enkane omampani dada bedi eche eye Dr. Mahmoud Bawumia ede nsem ede atoga na mampani John Dramani Mahamenim so momodiano declare state of emergency emfa eye nsuyire no koso ewo nkran popni mantem hanom na ye Dr. Bawumia ekasa na oche musa ohese ne nsuyire no esi ye dwade etwa mu na nipa bebre na anehwe omokra omajapade omunyuma hodo ani na etimi ase no che masan hyehyɛ ya omo hyehyɛ eno no abru disaster ya management ya measures ne so ntino momomode ahese nkom betimi declare state of emergency sane ebeye no so no ebetimi abo aman Ghana sanso no osra ban se eye hyehyɛ pa hodo wo so odi gu akwam eno so bebo omo a matimi ahwe omo niema no eno so betimi akosuye na eye omo so omahwe omo fie ene omo agapade e ba omo niema hodo ebi omo shop eye provision shop pa kwagata hodo ma na chese omo niema ni na namunso omo amahwe omo cars ebi omo bedroom ni na abubu omo ni baby omo de omo tibetu nti aban no etimi eye bibi eboa omo eno so no ebetimi aboa oman ni ye papa na okasa ana oche mu se ya de ono mponom ekonstra hwe ewo bia ya hodo eno no nsuyiri no etimi efa awom na okwa eyega east ani na ya de nsuyiri no etimi efa awom ayawa so central ga central yega west ablekuma north Ningo pram wejagbawe eyega south adenta koleklote eye okaikwe south ani okaikwe north Tema West, Tema Metropolitan Assembly, any ladade kotoponi ni nano, ayade nsuyiri no efa wo mom niema ni na etimi assesse into no was raban so mom de declare state of emergency sane beya eno so no betimi ede aye hyehyɛ ya hodo ede ama man Ghana na ye interior minister podin sembe tudwa echemu se nsuyiri no ayade ese efie beya eye 7661 a nipa beya 38802 de omu ni baby omu de omuti ebeto Asema esi Nhyiraba obia ayogo nipa ewu niema asei baba na bia esi wa enya asem ketwa na sede coordinator kan no enya hankwa na esi bibre na nipa bibre na ebe kan na meka asem na fie misumeba ama baba hu de esi na ma chechiri mo we na mama mo shede na we de Ghana for nyina
problem no nti gise ye nyina ye kabom na yetimi hu kwan a ye befa so ama saade yi emba biom nti ye nyina ye baka bom aye saadima sese mudi bibi etu enim nipa bi omuni eduane ndipo omuni atade enhye mini bai obewo la oko hospital problems no dos meso meye ade kakra meso metimi aye aboamo na meso my country aban say almost embremu na omobeboa me sure say mobeba na we dey serious pa na if you say ye state of emergency mpo a declare state of emergency na yemfa nyina embeye na maye nyina da yemishira mo na mamide de nyame ebeja mu nyina de muaso ebeba na ebema medamo ase DLFM 106.9. Eni a wuti ye eyo mampani dada bedi eche Dr. Mahmood Bawumia. Na yegusu akyinamo ewo ensuyire hu sansem ewo man Ghana fisempeni se efene aba enwa na ye ayedi. Na yemfi Dr. Alhaji Mahmood Bawumia aka kyenenfe ani fankyire mum ewo Abrekuma Central abato mpesu aso. Na make say eye municipal chief executive ede Abrekuma Central Assembly no eye oniminyamfo Frank Enkansa ede nsema todwe akirem say sesi a make say mensine ni abrepa assembly no wani abre sekrodom efiri say enso tobia wo manyim na fa nipa hodo a adehya wadam wo Abrekuma Central so de bia dam ho ka adwemu enti emna so mo modern yiro mu pietom pam na sabe mpanin say petapia petua na emra na yede wurei omo modern hwe no my Ghana mra hodo a ebo enhyehyɛ ho ban no omo yiri mu pampe na ebo asebe ye nsu ato yiri fa adehya mo Abrekuma Central no eto betimi atem na make se mu kiremi say enam se obi bia oye kani no oye papa no dwumedia bia wodi no dikan eye nhweso ma foforo nti no be leadership by example ono wankasa ene wono ma hye bedwane oniminyamfo Dan Latif NFMC oniminyamfo Frank Enkansa asidwom eyi gates ahodo mu nansia sese mu nyina kama endo da so mbomani asikurum kasa ahodo akaka gatesim efia chokichoko mo yini nyina fanya sese mu kama ochema de ntia mutu sa na mo nyina ne sei afi bia nsuo to a kaneshi efa ho no mboso abosuo kan agi ho nyina boso ne mpatem je sei obi ko no obi aba de sentinel mo tu sa na mo pai no kirema hyehye pa mo nyina ne sei mensi ne peso bo modern ahwo ho ahodo a nsuo to a ede bre ni parama mo modern ahwema hu ne sei tutuo na no eya asode ya nipa de sani yeye ebe kirema sei kwabra ne de ball agu ba bia wo pe ye kan emfa na hokram ene wachi nso hyehye pa esempirifo de gu akwam ne yeboa na hu ne de hu sensem ko nkan no akwaye ko omonyo enya adwuma ene wachi nso kokobo de body pa hodo pi na bia yemfa dance no de asi no ma aka kwabla ne yemfa anya adwen wantie bia mena ne hu kwana kwabla ne akwesi ne dan ohena ton asase na mpirifo ma ho kwan na ye esi ho no ne nsuo to a na ejiri fayen ene ka ho no hawi anu aye denin oniminyamfo kirem sei obesra Ghana de hye nyina titiri na de hye mo Abrekuma Central mama de yemfa buo ni hyehye emo manyi hyere mommoa na nsuo yiri faye no etuncha entesa de a amane yi ye bekoso a ehunu pa o kirem sei Reference 430 man any sweepers ne environment for no security in attitude kroma na no pay ya papa ye kra na ese beto aso eduma kakra bi so anti ebi so eduma esesa bola na ewo kwan nti eno ade enye asempa ne te but na me adawma ebi so eduma se de be ya the next time and so be ba no ye nya sa experience government so se dia wa ni his excellency the president John Dramani Mahama asset finance minister said emergency relief said dokwama nkofo ni omani na obokuso nti edim se Ghana for hu beto mo at 20 ma ye ni na yakobat bia be ye fan ma ye no be ye kakra ye be say team am for no ni amanfo me kan hu sia say so hwe nsu ye to ye ni flood ye ba ye na
deɛ na edi mu ɛwɔ mu kɛseɛ paa na ɛyɛ bɔɔla amanfoɔ yɛ gu bɔ nsuo yi and in fact yɛ beebi bebree na wobɛkɔ no yɛ drains na nkasa no bɔɔla na amanfoɔ de ba bɛgu mu sɛ ɛnyɛ sɛ nansi ya na yɛgu so yɛ de silton ne nneɛma po a nka deɛ ɛto yɛ bɛyɛ kɛseɛ asensa deɛ ɛbɛsrɛ yɛ manfoɔ no sɛ yɛpamto nneɛma no a yɛtututu nsuo mu no nsuo tɔ ne yɛde bɔɔla aba bɛgu mu ɛnɛ yɛhwɛ tiles ne nneɛma wɔn yɛ adwuma ɛtɔn tiles ne nneɛma ne nyinaa kɔhyɛ drains yi mu a yɛbɛsrɛ mo wɔngu so mu nsusu ɛmfa bɔɔla no ngu ɛyɛ yɛ gutters yi gu ɛne yɛ mu nsusu paa ɛmfa bɔɔla no engu yɛ gutters nim fisɛ no a ɛna de bi ada ekum yɛn na ɛno akyi na Mr Frank nkansa ekyire mu a yɛmfa nto adehye a mowɔ Abrekuma Central abato mpesua so sɛ sese no wɔn ba bɛyiri mrem pampe tokuro bia na ho bio enti sɛ de medical kan mpanin se patapɛpeto yɛ de mra na wuro sese yi de wa obesi den se baabi a emra ma ho kwan no woyɛ hwan yo medwira to agu ɛda no bɔ so abro san ba yɛ wɔ hakuro medwira to agu na boa sɛ bɛyɛ nhyehyɛ akoto ampanifo de wakwam bɛdi so ne nsuo to a anyini fa nipa wa de bɔɔla ebegu nsuo mɔkyewa dantoa wasema ɛwɔ mensini sɛ deɛ His Excellency kan yɛ ayɛ sɛ ɔsan akae ana ɔhyɛ nkran sɛ yɛ enforcement laws nneɛma no yɛ adwuma and yɛ started 2-3 weeks ago but this are exercise from January obi ɔwɔ waterway ne yɛ no ɔmo san wɔ hɔ a na akɔyɛ bibi a ha bi 2 weeks this week yɛsan wɔ bibi a yɛhu sɛ nsuo flood yi baeɛ no ana asan notice sɛ other places nketenkete bi wɔ ayɛ sɛ yɛsan clear count nti yɛde laws ni be adwuma ba yɛ bɛ stretch memofoɔ no on sɛ adeɛ we issue no flood no yɛ na problem sɛ ba na afina amanfoɔ ate aseɛ sɛ assembly ni yɛ na adwuma memfa ohun magi mu nyɛ te sɛ amanfo fraba ana yɛ sɛ nneɔma yɛ bubu dan ne nneɔma nsuo kwan ebi wɔ bɛka kyerɛ sɛ metia 10 years ago metia 8 years ago ɛba ne tenkwa na John Dramani Mahama nkwa ba yɛ de ɔne ne manfoɔ ebubu dan on sɛ ɛno ntina ɛnɛ issue a esi wo de bɛka sɛ bi a assembly ana yakɔse anasa assemblies na ɛwɔ Ghana no na ɛnyɛ ɔmo adwuma but problem no was created years ago as an assembly and yɛbɛ set up na sɛ de ɔkan no yɛsan gu so ahyɛ yɛ laws ne mu kutupa na yɛtumi ayɛ adwuma no yi ɛne a woti ɔno ɛna yɛ aban ɛna musini ɛde ma de hyɛ wɔn mo Abrekuma Central mensenem ne din ɛde Mr Frank nkansa na ma ne bo yɛ nsɛm twerɛni Emmanuel Opoku Adusi dodo asane mane say DJ Active na dia mane boyi efri ekabopre mantemu Abrekuma Central ebesenum yen Yentoa Kasiaboni so na otitineni edema MPP amanyeko ne wo New Dwaben South abato mpesio ne se wepo mantemu Charles Osaipoku Buache a wasan so ejina sa ne be ye betimi asa ato ne so aba akasa echemu se na da asema ndisi amanyeko no ebedada Ghanafo wa bra na omo ye campaign wo mfimpi mienu ne aduonu na animu na nya ade a omatimi edi sa ne ma hodo omo beka ye no eso na de nsemi edi tuja ewa abro omo ye omo vetting ewa party office wo Old Estate ko for Udua ewa abro timinya number 2 slot ewa ballot paper ne so a omo beto aba no ewa kitan sabosom ne de to so eyedu baako ekosi eyedu mienu ewa mfimpi mienu ne aduonu nsia yimu ana Charles Buache ekasa ana ochemu so nim de ntikra Ghanafo eto aba no edema NDC amanyoko nu mfimpi mienu ne aduonu na nenu no eye nkokon ketekete na anasa 24 hour economy ninti ana ye Ghanafo eto aba no ede ema wom no chema nsem NDC fo kan ye nanya ade omatimi ayemu baako mpo bosho mo be hye Ghanafo ebesi ne enya ade omatimi edi so na 24 hour economy ne krase sempo no eye ade omode aye eye edwasie na akọ ye kofo Udua Gata market honom ana nka nipa bebre na edi omudwo omutimi enye scan so edi hwe mabusuafo na so sese aban no aba bebubu omuchema omode ba be 24 hour economy market na sane nema esifa akọ de ntwa ye ekranti no wo sre se Ghanafo no betimi ato aba edi amanpipi amanyoko no mfimpi mienu ne aduonu watwinim sane ebe ye omo so nema hodo ne fa hodi a na omo wo ewa bran pipifo etakonya ne so no betimi akoso a enya safa hodie no mentia so se yetimi tina Ghana ha na NDC etimi ka se ode nkokon ketenkete eba ema Ghanafo etimi agidi ejina so de to aba enei sa nkokon ketenkete no
menye sure say you hu you see 24-hour economy no me kai at the time former president Kwadwo can say even say o light na gina so for 12 hours kran untimi na akoye 24 hours and na 24 hours so say economy ni ye na automatically that 24-hour economy no ebeba na see bibia di adanse say omo entimi nye na time a omo di a omo ntimi nye no so nya de a ebeba so ohwe 24-hour economy I say yede adane market ayesi no ba ko dia agacha market anka ye ma me no yenuanom ba edidwa wo mo hwe se na ya ho na e ho kran ko no bisa ho se omo timi eye kra sa anajo tomatoes ne mako ne bode ne banchi no when na ekoto na anajo se okọ market agodi edwa ni na no e kire se amamuo no agi omo nsem na enhye pa na MPP ye di hu ye ka hu asem education to say TVET I mean a lot of innovations are Dr. Mahmoud Baumia edeba and they almost dollar rate no I then about from dollar rate now about from in so be pa na ye Enwachi ana Mr. Charles Sekasa ana ochie mu se no niema bebre na ana asesa se opese wonsom eye political party bia we se otimi hwe se obebia wonsem ama obia na ye Ghana fo bebre na mpo na ye na omo ntam bisa question bebre se sanse omunim se ansa na obi eba be executive member edi ama MPP amanyoko na chese ninim de awosru ye pan to wasre se eye MPP delegate be 1000 a omo hwe se ombetimi ato aba eye new executive no Entu abano enfema no sane ebe ono so ne modern ba wo bo no bekoso a etimi aye ejuma still you can intellectuals omo MPP bebre ba democracy na enye intellectuals nko anso na ebe omo bu oman enti ye party ye obia tu obia wako school unko school o ye panimu o ye akola o tese obia ye obia enti na obehwe ye bie ensem a se ano ye pese obu omai na amai mu onu so na nye nipa kakra bi na de omu bi pese ye kan nipa ni na ebom e nipa dom eno adwuma ne nti hu se nipa ni bi sana wo expect na nye no na hu a e kire se ye numbers na e koso ama nipa no ebi aba Eni ya uti ye Mr. Charles Oseipo Kubuachi ono no ye otitinani de ma MPP amanyoko no ewe New Jaben South abaton pesuane so ewe poemantemu na manibo ye nsem troni Kofi obo ana de besomye Yentoa kasebo no so na yemfiri epiemantemu Eastern region na yemfia ni fenchire o my Ghana yefimfie mantemu ne nkopie mu ewo brakwa na fimfie mantemu brakwa ho no na oniminyamfo etuet Oben Nash oya assembly member edema oye otamfo krum otamfoma krum rather otamfoma krum eye ohene bronso electoral area na wechirema sesei a school form of friend bi won potem ho no ma wodem ko school obrakwa Catholic eye school no ma enyewu tesamo frai edum pempen so no ma betwere ensonhwe a na printing fee keke 20 Ghana cedis no ma pam mo friend akofie na nkofre ya konsahore muntumi ntwere bi kura na ochire mu asabe ontumi ntena se ema mofre yi nkotena fie sa akwante no wabɔ ne homoden akotuatua mofre bi 20 fees ama o manne mofre yi atumi atwere nsonhwe a bibia ye kama pam oniminyamfo ochire mi se eba ne sa na awere ho pa se otroma mu na asabe ene ma bo ohia etwen ya bo akoto eto wa na paradise wonti no na mofra akwatwere nsonhwe na 20 Ghana cedis enam sa awufo ni bi ntino printing fee na bafra kwatena fie ochire ma no wankasa no eye suku ahodo a wonpotem honom a mekire ye brakwa Catholic school no okobi oya alumni e de my school no ne santizesi akra no opre eye deputy treasurer e de National Democratic Congress eni sama yokone wasikuma odoben brakwa abato mpesu aso ne santi ohwa mofra mobre pa de saade a ontumi ntenase mama fra we 20 fintem kwatena fie kono bo no homoden ekwatua sikai e de ma mofra na oniminyamfo ochire mi se sesi amekesei emofra pina na wakotuatua mu nyina tirisoka ama wonom sebe ya afi term exams no betume atwere biem ochirema ayra ho sa bofra be ko school na wakwasa ne mresa na term wakwatwere exams na promotional term no okwatwere nso hwe na yesi printing fee 20 Ghana enti ebi ni kofi obekofia ampa abofra mu ne tade to nyina tetere ma me kapre montoma no
ne ma me kura agye da matusre ebi ni fie na wakwa kyena fie sam o kyerɛ ma da bi anam sa ho kyerɛ awofo no bi komta bɔ no homoden na wagina awofo no nam akwatua sika nti sam de ma mofro kyerɛ me sɛ mofra no yɛ daakye ne senti sabe Ghana ne awutie me sɛ dumpempe sɛ da school fo mofra kofie enam sika sem tia wo bia na waboa o kyerɛ ma sesei anamonto obekɔ so atu obebɔ no homoden aboa sɛ na bato mpesu aso de abofra bia obekɔ school no edu sika sem na obi kuto de a oni ne hwamɔ da na anamonto a mahye badwa anasɛ asɛm ma etu ye no aso ade hye am wɔn mo dɔbɛn bra kwa nipa sɛ enyo ono anka na mofra pi na tifi na saa de wayɛ de o matu kyɛ de ma na emra na bo kasa ne nsɛm sei na doto yɛ nsɛm twɛ ka kyerɛ akwasi aboa anim dia kama koma mekoye saa doye ni se last step nkwala no me ko school ho na me ko na boy ba ko small boy like 5 years ojina bonten na me bisa ne se adenti na ojina bonten o se omo asake ne printing fee na me bisa se printing fee na ya hen no so 20 Ghana nti ho na me de ne ko inside na me ko twa ma madam no na me ka kire madam ne se eya me ne pa this time promotional term no me ama betua ma nkwala ni nia na I avoid it obi jina bonten obi enye sika ntua na on exams no nti we say no we na kama akoma na pay metuma akoye saa do ye nipa over 46 makotua ma woni a woni obi abeturo exams ni bi na odi akọ class 2 nti ubisa ya de tene ani a wuti yono ana wo ya assembly member edema eye otemafu krom ohene bronso electoral area ewo doben brakwa mensinim ewo finfi mantem ne din edo nunyamfo Edward Open Nash ana wote ne kana mane boy yansam twire ni ka kyire akwasi yaboa ene di fifi mantemo ebesom yanyina we so ne yakenka adwenkyire ni bi na yɛfa nsom wɔ Facebook no eso na yakɔ Facebook no so a me wafa se dole ya Adjoa Agyei di aba na wose ɔhwe live every Christian village achemwater ɔde nkyɛ kɛse kɔma DL news efo nyina na kase bɔ no eja wo mpa ye wona po na ɔde aba na kofi parliament di aba na wose Ghana ede bia se ya o ese Ghana ha no mo no ye bɔ mɔden ama Ghana ye clean pa enya eye nim gu ase de mo men se de bia de ba ma fia age gan o men nya boss ni nsuo yira fa ye enye kofi parliament e di free agona bo bikuma pa na ɔde ba ye na master plan junior kentampod na de aba na wose in fact ensuo yiri fa de hye wan kran de enye o de ese aba bɔ mɔden asɔre waka no ye bibi ade fa ho kra na yade a ha adwen na bigi ode aba na wose o my how o hwe life e the free me shared camp ode yas na dwumade ye bono se good job e na ode emojis na de aka ho comfort matiam wo fa se ode aba na wose o my ha Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa momo amie na yade nyina Lady D of DLFM Callers Association member no ye man glorious birthday happy birthday pa chenchen fama no if we saw a member of the Mufu apa na modern boy bonanya simkuma or sounds executive member Ed Maku no o man kwatenten ni onyini kire ene abebo mu mpunto ni yidie no osra de man happy birthday to you me wo facile Lady nyame nhyira opinu awoda no onya ne sonko kra na Sandra beka de aba no wose wose den wose Nhyiraba ene Adjoa Agyei Sikapa in fact or here live the free time free zone na insuyira yi dia ha adwen o too much la wasu saa na ode akoma abubuo emojis ne dia ka ho wase Ghana fonso ese asesan ya adwen o nse hunu no dot too much ne nche mu oden ekoma ya maame odoblo ni papa bi odo no too much na ode aka ho Sandra abeka mechewa wiei na opoku active Emmanuel ode aba na wase good work medase me wafa ase na dole ya Adjoa Agyei di aba na wase Nyankopon hyira me wafa ase Honorable Edward obensi wakotua mofra ne sika de ma won mo ya de panya won ma nka mofra yi ka o maso be hye pam na obera samwa de aba na wose taxi driver otia in life edi frɛ ya New Town o ma ya hapa Sammy B ene Adjoa Agyei na otia kase bo no e won taxi nim one ne passengers ni nyina o de ntia kase nkoma eye ne senior brother Dennis Abrakwa na afin so Kamoko o de ya se pan adwumaden awiei ye bo esom o ma Ghana de kase bo ne agina wo senior bu nukom se pon na monim sanka ya blend ya so nanso DJ afiba why deja kofa ba akon de aba nyanka ho asem a ibesi anso hwefia kenti e de ase de tie bia na se ka ho asem se be ya nso hwe be pare yen na deja afiba de aba se awia yi ne anke na de nyina anke kwabena wo sei akutu ene ya ne birthday enti o ma na woda pa enkwatenten ye die
ene nhire bia Nyankopɔn ahyehye de ama no amane mura mu pam ne mpa abɔ ne sɛ ɔne Nyankopɔn a oyi Israel ma efiri prokoko mu na odom kɔ bɔhyɛ asase so Kena asase so no saa ne Nyankopɔn enye anchor kwabena ɔsɛ yakutu ompagya ne mfra adom nkɔ adom mu na kokɔ mpa bia wabɔ ne Nyankopɔn tie mfama na so pam happy glorious birthday to you Mr. Anchor kwabena ɔsɛ akutu nyame nhyira opini wa woda no onya ne sononko kra daddy wei afri na de nyina mabra anafi oye wose Hanabo afu akutu junior omunam yenu Hanabo afi akutu junior anafi ne brother mabra ena omde awoda sunku we no wonom edi emanu so Anchor kwabena ɔsɛ akutu nyame nhyira opini wa woda no onprepare sononko na onfa ma awiei kase ebo no ye de asi emusemufo no ye maze meberantwi ene se mu ede ema yen champion tailor ansroja iron boy ede ekopie mu ewo Facebook ena fi YouTube kase wonya bi hweye otu na duru a ana wo tu a wo se wa akra bo viso no dade Lumba nwom mintie ne mate mehwe kra ne mahu saa na wote wona ne kontakwa a wo se wa ho de viso no wote no onwene nipa ho kra onfa anya hwe kra obo aye pam na DJ Ziggy international DJ no kra ya yes na technician on duty e ofie hanom ebo mo de chinchim kasa firi mfuma do som ya wiai na mo fa asema ka ese ebo ye ho ban e ho mu ne ho ne mani kwanso akenkan fo ye banu 2 edi amaje so ya wofa ose Adeyo the one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B ma wotedin ene pantwere bonana atafrija mene Adjoa Agyei Sikapa yes aswa a kire mo hima radio mu ya santo a makajas na wofa na Adjoa Siki Daddy Lumba nyumu ahonfedua obetena se wane me wofa kwa me yefum na fi Esther sexy journalist omo bai enkomode ensam hye ye ho na obetia ne ze ne aboa pepe ho enya simkuma hia wanom ensempa omode besum awie midimafo pokwase mayira akra